bɛyɛ a yɛnni apata no yɛnkɔ apata no akyi anaa yɛkyideɛ no akyi yɛwɔ kyideɛ no akyi a obiara pɛ sɛ ɔtɔ deɛ yɛbɛtumi aba hɔ yɛba abɛtɔ gyina abɔdwa so yɛntumi ka sɛ mofiri ankɔda bi ebi a na yɛbi bɛ nsuo nanso sɛ ebi a yɛrekɔ ba no ɔno na ɛbɛha dwene kakra nti yɛkɔ kyideɛ no akyi a na nananom ani agyina hɔ yɛbɛkɔ so wɔ tutu ha bi a no na nananom
mosquito that you can see can also not bite.